akatamaso ku na say abujo ne ko Joe abrofo ko fa bi free Nigeria bi ko fa bi free Africa bebre yan grafo kra na enom ko ye Joe ko fa bro ni pe free Nigeria free be bebre de be go mu Joe sana ye o mu timi e defeat Asante Joe Yamwakwa baba root and culture yenchi ene yamamedwumedi na braso an de ebremo no na ohwe flyer ya eda so fefefe ya ye nuanom Akuapemfo na ebedi Odwira de toso ahanu 200 years e Odwira festival a afibia no womo ehye ho fa na no kro no ano katamanso wo de namso no Odwira no baaye no so 200 years mu ni nti ena eneye sinkonya ya yebesua de ede afa ho no na ya na otaati bika sa Asantefo kwa wo mu ntwadwira ya Akuapemfo de Akuapemfo so yetwa obia eklemi ownership ede afa ho wan eni twadwira na de otwadwira eni de odidwira esunsun bi wo mu ana nti ene many general form or historian ono na ne de ahia yebedi nkomo no akere ya de ne asua de be don hwere ba kontem de kame ho na insua de medin dia tesem hene kwaku yentinsim Ira mwakwa aba ya minia no aho ye de na me adome ho ye fa yo ya da se Akuapemfo bedi o mwafahye we ye de toso 200 ahenu dedi kan katamanso wo no ne kofa bai ne sei yo akatamanso wo no de ne kofa baa ne se afi 1824 ena Asante hina no oteso sabre na efre no otitu kwame asibebo nsu ne din akasa ne otitu kwame asibe na okontokwa akodupu ano ho ena obi sa aboa be na ne huhu opunu ena omo se bonsu na efre okọ de beso ndin so ena ya yetwa so ka no se bonsu na ebra obe ko ne krechi ni mu ho no ena ase na hemfo mienu sabre na mpo ano ho ni nyina ahye Asante hene ase tina mpo ano nyina ya Asante ena ase ahemfo mienu ye ni amho sem ena ma na chiame ko se nkonko chene mre no na okọ na ahemfo yi edwane kofa amankasim ho ena iduru ho no na Asante duru no kan se munyi sankrofo ma no se yemfa ma no me yese ni me ntwam nko na enko che omo na omo sanse omo mpene na eso ma bo omo so omo na Asantefo beko na se na sabre no mpo anofo no kasaku ahoro ho ni nyina bopo bi a omo ne Britain abrofo nyiri si abrofo na abopo no ena nyiri si soja ni panyini ba kwa na efre no Sir Charles McCarthy edi omo nim ene Asantefo etusa na no fa se na Asantefo na aba no sa na no nim se free bi kuma pema pemba sa nti Asantefo no ene omo di asie ema emfa ho ne akodi akakaka ne kro omo sabre no Asantefo di omo so nkunim na da no omo di nkunim yi omo twa ne ti no da na so na Asante hene ebo Asantefo amane se Asante hene osebunsu ekọ ne krechi enti ne ti no omo de bre Asantefo ewo kumase na omo de eye trophy na tokwa na chi no ena Asante hene osebunsu ni nua ketwa a efre no se ya wakoto ebeye Asante hene en wo ye se nka yenuanum nkrafo ne mpoanofo ni bi wo honma Asante no muni asembia nti adenti na omko kan Asante atamfo ho ene Asante beko tokwa nti sa na tie dia omo ebeko omo betu omo so sa Asante betu omo so sa omo no ne hefo no eye enkankan ne gadangwe gadangwe atese bi agamashi nungwa tema ene adane krobofo ne yina to mo po anofo no ono yeso betu omo so sa no atwoma so ewo saa ne mo se na omo aye no omo afa bu ama yokofa pa ada Asante hene ne nkranfo ne ntem na ya mpanyi bu bebi se wopa mo hufo ato ne be ma sa nti se no so abo ho asie ena entokwa ne koso 7th August osana da to sonson 1826
afi apem ahemwotwe aduonu nsia na ntokwa no kɔ so ɛhyɛ bɛ sa anopa no nsia ne kɔ wi anwumre awi abrɛ no miensa so osudi ne dey da kɔ pɛ no da kɔ na ntokwa no kɔ so nti sa ntokwa no ebi mu gidi sɛ na baabi e kɔ ntokwa no na ka edodo asase na ntokwa no ɛna ebi mu te sɛ ebi ntimi confirm sɛ awon asantefo no kantam na esunye nti ne ka katama so nti ano de echi ne bɛhwem sɛ ya mpa de a na mu ntokwa no kɔ so wie na asante entimi enni won sunkunim nti ntokwa no si ododowa esi ododowa ho no mo kon ye okay enam saa so nti no enam saa ntokwa no hiahia omo nti no ebɛhwem saa bere Greater Accra Regional House of Chiefs ho na omo office wo ododowa Regional House of Chiefs no omo office on senka Accra and capital of Greater Accra region dodo de say nkran say wakakra amuwa na mu ntokwa no hu hiahia omo nti no na om de kɔ hɔ no efise no ne omo enanya ene da emo munya afa hodie okay nti empempia na te sɛ obi kana bakɔsɛ mo se omo adi Asante so nkunim saa ntokwa no ɛna ase ofo no obi ade ma ne ho ɔde bɔ no safo hene sɛ wadi Asante so nkunim me bi sɛ de na ma omo kasa fi sɛ yeso so de abete so no sɛ Asante obi antumi di Asante so nkunim ti de na ma omo kasa de ma omo kasa ne sɛ Asante eba 1701 no kasa ko bia no hotimi ni Asante kon ya odi Asante so nkunim kro bia ni ho efi sɛ ya Asante hene wo hɔ no onsan kyerɛ kro bia so hene da ne mu akanfo no me pɛ hu kura a wo se ne hene no yɛ hene kɛse a ebebi atwa mu onsan kyerɛ Asante hene obi a hene bɛhyɛ Asante hene asepɛ ɛwɔ akanfo no mu enti ɛno ne bere di kan a ase ofo ni nyinaa ka mo bom no Britain abrofo edi omanim Britain abrofo no kura akɔfa date fo kakra ɛde kan ho ɛne Danes fo kakra de kan mo a ɔmo ne Asante kon nti na enye sɛ kasaku baako na ɛwɛ kontokwa no nti Akuapem fo kontokwa ne bi de nkyirafo ko bi okay Gadangbe fo ahemfo akɛse ni nyinaa ko bi Achim fo miensa ni nyinaa ko bi ɔmo nyinaa ne Asante na kon ye nti Asante gina faako na ɔmo maka nso gina faako ɔmo kom ho bom na sɛ me ka ho asɛm bi no bi pɛ sɛ ɔkyerɛm sɛ Asante fo so ye ebi aframa fo ye Asante fo de agitum ye nye tribe baako Asante region kra nye baako pɛ sɛ de amanfo dwen so etia no ye wa Atwema ye wa Asante Achim ye wa Amanse ye wa Adanse ye wa Sekyere ye wo Kwabere nti ye de agitum sɛ obi a wo Ghana bia no kwam so ya Asante ni fi se miri bi atwam na okrom hini so akyerɛ Asante ni nti me ba ho se me te se wo ka se Asante na ye won sase bi wo keep ho na ye wo ntase a ho hia pa baako pa ne ye nuanom adinafo edina omo na from Elmina Portuguese for abrofo na bom say din no me sheda nim ho de bet bebia castle ni si bebia Elmina castle si no nti omo tua ho eto ma Asante hene saa Akuapem 1872 Danes for de saa asase no castle no was no eto ma English abrofo Britain for nti Danes for na so mo free Denmark omo na ton de ma Britain abrofo okay ni na sa asase ni Asante for dia omo ton ni free enza there be omo ton ye no eno de ntokwa bi beba e be friends agranti wo e ka ho bi na agranti ntokwa ne ba okay this agranti ni free sa dan no e sa land no e ka nema e de ntokwa ne ba no ho bi e wo nema be miensa se na e de ntokwa ne ba na ba ko ne se na sa asase no yetua ho to ma Asante hene e no mo transfer ownership ne ma Britain brofo na Britain mo so mo ntua sika no no mato e ka ho ti Asante ne sma ba for bantama hene so nkokon ntokwa no nkoje na asase ma emre no I see yo odaroma Odwira no eno ba mu brebe de si ye no se katamanso ntokwa no na sabre ni mo mpo ano ho no etua afibia no mo niam bi omutua de ma Asante hene enti ntokwa na chi ne ma omo ba di omo ho na nkrofo bibiri nya niam bibiri firi ntokwa ni mu ebi ni se na no na metese nua no mo latte kubase ese omunya afena firi mu ye do mase sa afena no menya na ka banya ne mfonyire kire pepe se ye na nanom no omkasa no mo sika anya nimtwa enom kasa no mo nimdie de niam ye soronko a welding machine by 1899
ba asem yi ntokwa si 1826 ye de no mutumi ye sa abre no na ye ne abrofo kra enia nhia e eno bi ja na ntokwa nti na abrofo technology bi ama ha na just na nim de no wo hodada chese na nan mo nim de eno mutumi di nya santi obi ade obi onya wo tokwa nim no eno de hwahwa no pepem ne a eye akodie mu trophy ma no nti amu ntokwa nim no ena ye nuanom Akuapemfo enya Odwira nti we video ya ekohwe no sisi abaye ya bo se na Akuapemfo di adanse ese ntakrache ene Odwira no omunya free Asantefo ho na poster ya de to so no aso di adanse ese omunya saa afahye no edi mfinshi aha no pepepe ni general meba abusuafo yenko na yenko hwe video bi abra Akuapem na nanom bi ehyekyire mu baabi omunya Odwira no efriye na yento akoma no so sani ya ka se Odwira no fi Asante no ebetimi adu bribi ya na da bi ebetimi afre Asante ra otumfo se bi a ombra invite ni so ombra Odwira na se bi sana nti amamre mu no se Asante yene ba Akuapem yene wonfa sa akola no ntrananu dakache wono wonfa ni mpui e mani hu se so de ni pui na chesa akoye se holiday no ho fell okay nti eda Asante yene baba no wonfa sa akola no empui kura nti metiase a Asante hene o se tutu betia ba Akuapem Odwira na mo nso oba Akuapem Odwira ntakache wono enwo se yi ni pie yes ase yi di no ho fell bibisa se gof abako se mu no ye gi Odwira no fi won chen sanity nti ansa na Asante yene kura baba do ya be so hene nansa samro no ne de akola na akwhye fam nti obetra mpeni asia o makola no embetra na ni sanity ti di obuo ni bibia ma ese ye di obuo de mano nti Akuapem yene Asante yene invite no na so ocho Odwira na so ya mani bi onfa ne ntakra cho onye de enko na wo de no ko na se oje se wa je ni tumi no okay mati sanity nti Odwira nti abusuafo video no na ohweye no general nti ono no opeso chese Odwira no kwa na Asante na wo mo enya de free ye afi etwa mo di Odwira no ahenime October bosumi mu me fa ho no mo ni age okobi me fa ma kotena ase but me de car ekone nam kro ni be edu eso nti omunya free Asantefo ho a omugitum ye nyi twadwira eno mo so di Odwira meba twadwira di Odwira no chire mu meba no so sesi a na menim se obi ko okon no odi obi sunkunim a o ade o de claim se ade we na ma me di nkunim ye tate se obi twa ni ti ko ye obi ye se de ko ye enti se wo so anya afena bi ana so anya bibia na ye se enchiremu obechiremu sei se eno no enye no kore yen kan se enye no kore ntokwa ne course no miscommunication kakra ba omo ano mo hwe jasefo ano mo hwe sikadwane so ma omo ekoma sikadwane kra ka mu na eye dasebre dwaben hene ene nana kontinase hene sabre na kwesi buate na ye dasebre dwaben hene na entrepenyin na ye kontinase hene omo na koye etim koji sikadwane baaye ma Asante no se ya akotu ebo ma baso ma dwaben hene o ma no owura akoma na oma eye kontinase hene diabo omo sa abodin no na sikadwane na ma ye won popro di bibiri ho a kan sikadwane ho sa Asantefo kokon na omo che samu de enema ya ye wo de ma sikadwane nti sikadwane ho nema ni bi no omo taye no nti nko bibiri nya nema bi firi sikadwane ho na sa nema na wo mo ho na afi minim so mo de ba ba ye ho afasha hodo bibiri no di adanse se Asantefo ye na nanu ye omani atifiri tete we say abre no want me ya afena eda so ho kama sa abre yo ye di Odwira ye twadwira ni mienu hwan ne di Odwira hwan ne twadwira na ne nchire mu ne sei ye be da ba Odwira no so pa dafro na Odwira no ya akanfo nyina afahye kanfo nyina akanfo bibiri di afahye ye kra ye so ye beto se na dintrafo so e wo Odwira no okay na ye de na ye soronko efiri omo de ho ti da che we se da ba so ne ye sua Odwira no
nemu ene no yepese ma fo hu se sisi afi bi di mfinhia he no na ntokwa no echi no niema bi sisi ye ebi ni se 1831 Britain abrofo di asiofo nanim ene asantefo ekoye apam se pra no emeye hie na asante ne empoanofo no ntem saa ntokwa ye echi no ema empoanofo no ebedi omo ho firi asantefo ensem ena saa ntokwa ye atoso no ema ye ka se asante hene entua sika bi na onse bose onko ni omunko na mfie bi echi ne yedin sika besa ma no ntokwa de saa sika gold ne bai ena asante hene ma mienu osu nkwanta bisa na osu ansa ye do mko abrochi mom so kosua ade okay nti ntokwa no ene ma asiofo ri nya confidence bi omumu because na kopem sa abre no munim se asante ye indefensible wuntumi enko ni asante nkuni okay nti dwuma kakra bi obi adi ye a otimi di nkuni mu no ya ade a bepem sa abre mo de kwa ho mo I see nti sa ade a course a mo de twa mo de chemu no besi ni nyina sante nko asante nko ho nche se efri ho efri sa abre ne ba no ene ma nkru na wo pra na chi no afi no me so anjira asante hene omun so an bi nti kopem sa abre no nanka nkru na wo po achi no wo pra na chi na abesin po ano nanka mo nyina ya asante tramfoni kaka che san nkru na edi nkura nei san nkru na nkura wo ete se asen denchira achimfo no kwawu Akuapem na ko nyina no kan asante ho it is en obi ka se ni krom hin so antra asante da entokwa no na mo de omo ho firi asante mu eye kwawu kura dom koso a wo asante mu Akuapem beye 1888 oba bi ena esi akwaso so nom koso a kan asante ho Akuapem se somewhere 1920s no na governor make proclamation a ma esi akwaso jaiba Oko kura wo Central Region CCI from Agona nya akrum Agona so aduru Agona saba omo so enchi firi dwaben any continents nti no mu nyina so ba oh okay na asemfo ahemfo no nakaka no mu nyina akọ asema so omo hene a oba santen ho be mfie dunsia nie ebe kan so paso san ba na okọ ne crate ne wo fa se wadi na ade so ba na sen no so edi adanse pepe se omo ne asante wo twa kan bi ena wokọ wasa ho so a enkura wo wasa no bebre eso hu so mo nchifiri anwan kwanta anwan kwanta omo ane me aka ho asem se wo se that be ba ho na ye ka tro mo so mo mra I see enti de pesi ehu ne se saa kataman so wo ya ebekosu yi ana se afibia Odwira no ekoso no aden na asante de ya na yenye ne da bia so mo de no ye bia wo mo ye nti no mo no claim say ye wo mo de ano ye de no eye ebia mfie du no ne ye ana se wo bre bia ye hyeda ye ana ye de no ye be ya ye hia ahobo bebrebe ye de no ento ye ka si twa Odwira enti ye twa Odwira no yetime boa e ho to ho be mfie be nan num ebi ni se e wo se nkunya bi wo ho a yenya omomote so nti nkunya bi wo ho na omomote so no firi mu a na se wo twa Odwira na tosini ene wa bosuma kese bebre a wo se ekoso koye nima bebre wo so ebi ni se e wo se de tano bremponta no asu bremponta no e de na asu ni suo ni bi ebo asu bo wa hada da o ansa na broni de ni baptism ba okay we ye no firi ho no ma ye wa bosuma kese te se nyame kese wa asokore mampo ye oba ko wo sawia ye agona e wo se ekọ ye oba bebre wo se ekọ ene nima bi wo se ye wo honom ansa na twa Odwira no nti ye se bi twa Odwira na Asante hema ko akurase no yeah wo se ye nana ye wurasi foforo osi foforo a afi ni aye yi no na brempe yakopuru nkonya no ho ansa na yetumi Odwira no just no na esi kwan ya ma yentumi anya na ama oh okay nti sisi ya ni Asante hema ni Odwira nyi nti ye twa Odwira na Akuapem fo di Odwira no omo ni die ni de afibia omo ye no omo ye na afibia ne mo omo ye na afibia so a omo mo bia hu se omo ye firi omo nya firi ha
I can for fashion name in your free. You post a year or no, a dear dance. Exactly. Name where I can phone in idea. Yo, now can be a video concerning say, you're a bar, a crabby or share a room didn't be see now on us almost so bad no more. Not just a material see ya. And they say a captain for treasury, you're a bit to me, I call warm no more. Oh, or say I dare you out of damn car or toss me and son. Did an infinity and I work with Janison. What on Safari Eura? Emma or Honum, let's say 2014 or 2015. Now say ya, Akuapem Hene Bako, Abby dear dancer say for 261 years, now some junior Akuapem. Yeah, Asante by no, and a day, some junior by. Ain't he Akuapem for no? Yeah, Asante for whom will be my even few. Yeah, Kaise Confanoche, Ufre Ukuga, I work Akuapem. And now Asante na yet to say from an intino, will be free baby better than her. No, be my yen bunya. Into be our batten Asante Mubiano or a frafania. No play Asantenia. Quanda hold me as Antony. Yan Punipa. Before Yan Casano, ye need to say tribe backo. Into be every baby ba, no dear Asante in the tomb, is a jatuma. Nan one no. Baba Asantini. It's Braira coin or cord this share confirm not any munyam. None also a quamu mine and a super Santa in a wono. Sabe pen Asante, so a kai said a quamoy biama Santa mine. Once a casa for him a quamuhine. If it's a quamua sa for na Asante no mobile, Nasa for him a homoso. Until your friends on a quamuhine. Inti yen obia wa baby biama Santa piano. Yen my room for a kai. Inti Asante hine ako Akuapem pen ebrana yenana ose ade yado dan koto so me Asante ase nti se ene die oto ne fast fresh Asante hina se Asante hina bibia me sine kwan me gidi se obekọ na omo so ka so omo ba kwan da ho so omo so ba omo ba kwan da ho on se obi a okwan ofa so di ni djuma na fa omo di omo ye no be dan so afiri de bia ye nso so no e bia da Asante fo no so ebe ye no tena ma me bisa sa nse amamre kwan so nse hwe you who say said ye ni je de ho no na me ko school na me sua Akuapem twi ho na me ko primary school or John Tay nti na me sua Akuapem twi ade wa ko me je Akuapem ho so mo so ani je mo kasa ho omo de ka nwen sam de bube se omo ye omo de na so ye de ana ese salad no na ye fefe na mum ya na de me pen ni obi ho no na o tisa Asante for de ye omo de na ye na hi Akuapem for mo ani je omo de ho e ba sa e kabu ma na ye Ghana na ma na ye fefe na mum me ka se de Asante de na o fa ma ho de ye obi de an fa ni munyama no. Okay, e be in the conversation soon na the person we san sana e di wie ni say de na obeka kire obi o tie enchen ya wo hwe yin ye ka say wakeka bebere a woka bi ma fan say Asante no ye say enema bi afne bi omunye nyaa ni nyina no o ma ni nkoni nemum eye tokwani mpempra de bi eto fom no mo nsa tumi kan ye Odwira no kra no ya Asante de ani ade obi tinchen a comment section ni ade onti ase na omo ka de omo pe na say de Asante de bibia mo se mo de any some sabi insult bi a ya na nkofo ka on social media ne di kai no se udi matem na me di obi a ho e kire me tete ya me firumba na so atem na di me kire on tete nti obi di atem a me ya na nkwa de mfa me ye se Odwira no e ya kanfo nyina ade nti ye ba ye no ansa na Asante ba na de nchafo edi Odwira ne bi e na ye so ya ba ye one version of Odwira no e na Akuapem for na ka se omunya Odwira ni fi Asante ho nti en ka se e Asante for dia ba ye so ye wo ye Asante aka de Odwira ni mu the go to nti Odwira de ya kanfo nyina ade e na Asante ye ya ye de sonko kakra Akuapem for so de na ye sonko kakra nti ono se omo so de eno no e na entokwa no eye asiofo ni nyina na kabo mu no mo ne Asante kontokwa nti mo nyina na kabo mu ne Asante kontokwa nti nkunimdi na ba ndi odi o manim ne English abrofo nti 1896 English abrofo krobia ne hene ne Asante kontokwa na obedi akotinu mmia omo medal na atwoso Asante sa medal na bronze no mo de ya atwoso Asante odi mo 1896 eda ho pefe
enti obi eka se ne krom hene edi kunim wa Asante so a otumi eka wo na jim but enye se ono na gina konton kro na ne Asante kon ye omo no ka bom omo nyina na ka bom ne ma Asante ne do no ko akọ kontokore aha ena obi mo se ena Asante ne from ye jitum because obi free Kumase no be free Goso no be free Sampa no be free Banda Hinkura no be free Nkranza the ofri Kumase ne Asante ne nchen do free Banda Hinkuro anaso ye nyina ya Asante nti ye de jitum se ye from na mum ye gina ase ba akono ena ase ofo nyina akọhya abrofo na chi asna mutum ne yakọ nti ye gi ye saade na abakọsem no me remfi betime the feelings kakra cheche ma ba okrum hina baso ne ba bia no kreda de wo me fanto obetu the feelings a cheche o de ama okrum hina ni age na mum de no kreda no de ye fanto se sina e course adwen bebra na ye won se ye ka se obi na obi anya brofo kon ya enim sa brofo na baaye baba be hu se eye bebifo no mpo na brofo no mo show mo kutupa ema wo mo kon sa ntokwa no se abrofo no e baaye no mo a wo madwen mo de baaye usuan history a ye say mu ba for em say 4 genes 4 C's e bi say gold glory God and e bi so say for Christ friends for Christ for cash and for civilization movie episode the ban omo ne this woman so mo say o hear letter King Leopard etroma na asrafa no mo Congo DR Congo say na ho o ka chon so mo ni nyame dada omo ye nti wo pese odi omo so a seda kwese o mamamre na kwese so mo ntem na divide and rule nti the one ba answer divide and rule nti wo de kakra saa na omo bo ano ema wo de kontokwa ma afi Ghana nyina be hye na ase I see nti boni ni ba wo di ye ankasa bibifo anim no mo be kontokwa amne Asante fo be kontokwa ye nya bibifo aha nti na sese bi mo se omo di ho afa se omo di Asante so no broni di omo anim na omo ka ho bi na omo ne Asante kontokwa general phobe na ye tin nka no oye historian enche bia na Akuapem for ebedi Odwira de toso ahenu 200 nti no megide se breno so a ebetumi akọ na yakotwa bia ma nyina yahwe sisi ade ye ready kaka ntokwa ne saa ne ma ne de yakọ atwam na nanoma wie sisi ade yempumtu na nyina yahwe na bakosem ne bi wono mo a edi kadi TNT na wo se de tie bia so ye ba na ye chechiri mu ede emamo Mr. ma obuo na anidie mra okasa ni mo comment section o said ye wo so nim na wo ti ase de fa na wo so atwero e de ato honom ana wo anu ye bia wo so pese wo yi a ana asem bi se bia wetu atwero na wo de ato honom said ye wo sua de hu no do beto ye no eno ho asem ana no so aka de wo so be hu no na wo twere go na bibia aye kama o yire kaire bites ana eso ya sene ya na mo atobi e de amayen sanso na kostikuto e hye atade na top solar son keni ahyireyi e de asi yenso abrante pa online e na je fidi na chi echinchim na furuma e de emayen general e da sepa na obrend na medin di atesem hene kwaku yamam nyina mo ene hwa enyado yakramo